Baby me Adom TV Premtobre Kasee na o shade de mo konsam foforo mu Jaman South atena ye hwe nwomasuan so wo bono mantom ne mu na ne wo mo dwene hu baby enye free say make say no a chechirefo ade ade say wo mo so tie ni nka ye koye ni mabrabo mu na ho de wo mo so tie wo mo susu say ye wo mo tetefo wo ni bie ne akwan na enye ntia Adom TV Kasee etwaso Samuel Obintechi PRO ewa Jaman South Education Directorate na wachire mu a achechefo dodo no a na atworo abema mensene ne se wonum pese oyi wonum efiri honom ekọ baabi foforo ne nyina agina se nkronkuma ne mu no wonum eniniama bi te telecommunication networks wonum akwan enye na afi sokura no tibia ikura wonum wo mu no enye kura ne senti na wonum pese wo firi honom no abra wonum ede nkunya ohanum ene Enyama fufuro bi ebeboa ama ade kire nya desua wonsema konkan ewo Jaman South Education Directorate honomo na wura yi ede sansemi etudwa ade ba kun se teacher for na omo ho no e bia di 15 years bia di 20 years bia di 18 years the on che ho kra no e be 8 years 9 years because we are brother teacher no ko duru ha we no free onya for varonko nti teacher for kakra na be accept posting to those areas no ya na be chere ho papa nipa nso chere ho aduru bi na problem ayi ho no solve a na wa release na wa free akọ Andrews Bedi akon Jaman North mensini krache odi adesredi ato achechefo nyina anim se wonka wono makomanto wonyem na baabi biara wode wono moto a wo kira de no wonyere won ho anya adwuma ne sanse aban eye nhyehyɛ se de be ya wono mo hawo ne nyina no obehwe asoso ano ama wono ye be sere se omu nyina so nya abotrema ese nkakra odo na mienu sinsu ma win 11 ye yi nkonwa ye yi si school dan me se network no so ba se ya ade se assembly no ya ho den etumi si network a enka me mo assurance ka sabre ye si dadada but ya ho den tumi si enti ye be sere se aban enye emwa mensini krachi esign de niama bi ema wono mo asebe wadi dem na wo hye wono mo se niama won se aka no omomodin ase wodi bedi dwuma eso be banfaso ama wono mo akasa abrabo enti de dia mom ne de bestre ne se ombe yi do mo ho e de ya adwuma na ye se omode ye obi wa difference also kwa akoton nsuo eno nso ye na ye dikan mom bi first no okọ monitoring outumu se omo ye ade pa omode ye adwuma ya na bi mukra na omo jejina abonten but this time round no kwa omo nyina ayi busy omo ye omo adwuma